wahene kwa kura na yure na fadia wofa enie okuranyanya prekese abura ya toton ana enwa ana abibie ene kasa ne nyina wode afa no ho ekire ese oye wahene ayure nana ekwa kura ana mboko ehyeniti nani abre wahene yire na nyakon abronoma na ya wusu akwaniasa na yire enono wahene yire enono nani abre pa watinisuo abra washe no so emu aya nanso ensem nyina ye obade nyakopon na asem na nyakoso susun bai enobi ehune mabo onfani tirin fahini ndie emu aya nanso ensem nyina ye obade nyame na asem asante Amammre efe titi obi ka titi obi kire sana yeye no pajauti na pruti na kwa no ewo mbese bidi ahye amanada ne so de na so nsem nyina ye obade nyakopon na asem ohene yire na nyakon abronoma eno no
Amammre na ekoswe sabre wohene yire na fade awafa ya hyase nie bode ahaban empene beka se watwa bode de na ahaban aguso oniano no aka sembia ne sente yehwe ne nase a bode ahaban na ne nan esisi so na waka enchoma ebiom wokuranyenya esanse nyenya abono okura prekese okura ebura ya toton demo na ekura no na wode bode ene prekese ne enwa konkura wode no nso atoto ne komo wode aye chain na kumade atoto ne komo na yebeka se kesele eno no enwa nketenkete okọ yemfante memo ana empoano a no yehunu bi ewo ho pa eno bi na nya kon abronoma ode abalbal ne kom ene ne ho na waka enchuma ena kase no ebi dida ne nsa ena wabo na butire kokọ na mako ehyeniti ne nyina kire Amammre ne amane a esese wohene wokọ akura ne yure ana ne hokani eye efepa tituobi ka tituobi ekire abakura ni damne fawisi waya simpiasa na obubu ne mawura kwayase oye kura na sabia nya de won sampa ne nagusika ya wa mu na bibutiniti oda frata bapa ma medue okoto pupuni eboni dompem ansani awene nam agora badue wabo mekomu twamrosa wona na sabre brichi abawo owu achade asisi udie ni amane hunu wonu wakyere bo ne eko oda frata bapa wunsuro dodo atwetwere bo a woda kramu sakatempo bi ayakowa na wo so mebe obuso de mankoma na asonfo hina kwa menne wabo nyenyen sawe na homfa suo no a wonse agonafo nko na titibirem no abusua bia ni Ghana ha no mudi sika mo cha agonafo sansa de nkyirahene na wadi amro tetene na Asante ekosum de nkyira eduru ba bi de nkyirahene mu Asanteman atekokko so watekra wenma so wadama sabre yaka agonafo di efri de nkyira na wadama de nkyira adwokwa Asante na konye ama de nkyira ye din ene yase de nkyira adwokwa na sa adwokwa asia ne se de nkyira yama ho adwese fom yamantim jakari ama adi eyano sabre brichi aboy abo makomu obakranfo dua ne dua bi
TV. Where ya kako TV so. Etu TV abetu mare. Sabre madama. NYANSAPO TV. Wa yusu phone. Uko YouTube wa. Woman ajin trade Ghana ha. Waya simpia sana na bubu ne mawura kwayase. Woye kuna na sabi anya do won sampa. Na gusika ya wo mu na bibutiniti. Oda frata ba pa ma medue. Wokoto pumpuni e boni dompem. Ansani ya wenenam. Agona badue. Wabo mekomu twam sa. Wona na sabre brichi abawo. Owu achade asisi udie ni amane hunu. Wonu akyere bo ne eko. Oda frata ba pa wunsuro dodo. Atwatwere bo a woda kramu. Sakatempo bia ya kowa na wo so mebe. Obuso de mankoma. Na asonfo hina kwa menne wabonyenyen. Sawe na homfa suo nu a. Wonse agonafo nko na tetebirem no. Abusua bia ni Ghana ha. No mudi sika mo cha agonafo. Sansa de nkyira hene na wadi amono tetene na Asante ekosom de nkyira. Eduru ba bi de nkyira hene mu Asanteman. Ate goggo so wate krawenma so. Wadama sabre yaka agona. Agonafo di efri de nkyira. Na wadama de nkyira jokwa Asante na konye. Ama de nkyira ye din ene yase de nkyira adwokwa. Na sa adwokwa ase ne se de nkyira yama ho adwese fom. Yamantim jakari. Ama adi eya no. Sabre brichi aboy abo makomu. Obakrafo due ne yenu bi. NYANSAPO TV wa yusu phone. Uko YouTube wa wo mu na agin trade Ghana ha. Sabre de onwu adwam. Anam yamam due ne amane hunu. Na won sa na nso. Anam guso ayetimuo. Ase ne se yesuaye a. Yesi ensuomo. Awiemo. Nemom nanam yesuaye yade. Anonko a. Nemom sabre nsuo tonso ya nanam tim. Ase ne se ena ye ne abre. Na asonfo hene. Wana na abomakomunyo no nim sa sabre NYANSAPO fo. Amammre ne amane nam se yewuranom te adwamu. Na nsuo egu wonom so na kobre. Nsuo ne gu so papa.
ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya